Hallelujah. Me ma Cedar so me nsa wa gye me so say for Christ. Ene de be ba won kyen na me ka kiro nyina sa afe no ekọ na wieye. Na tresem no kan Bible no yesi ye wo bere papam ene wo bere bonim. Enti wo bere papa e wo tresem no mu ene wo bere bonim e wo tresem no mu. Eduru baabi ne yesi ekom kese aba e wo Abraham abreso. Yesi kom kese aba e wo Isaac breso. Eduru baabi yesi Samaria ekom aba na kom nti ebuburo biri ena enipa edi. Enti enye ye penso kwa na ohaw ne amane edoso ebi aba. Na de eba ye nyina no Awurade ba mu no nkunumdie ni oje ye oman ne de. Enti ene wa wo hweme a wo tie me de enso so na aba wo ye mo hyehyewo. De na aba aya wo se enye ye biom. Onyame oye ma tetefo no obeye wo de no so ama. Eni nti ne ye ba Sompa TV ne radio yi so na ye ne obeche nyame asem wi a ye ne wo bompaye e kira wo se sagidi for bompaye bibisi se ye kan Acts chapter 12 every verse 1 to 11 na asafo no bompaye na Nyankopon firi soro mo soro e ma abofo sane onyame wo sa sane e koji Peter e firi hawo no mu onso so o hawo no Nyankopon betimi agi wafrim na samre ye nkone ye nkɔhye wona na abrabo no maye den na otu anamo na me bompaye na ene wodi adanse ye nkone ye nkɔhye adanse no ye pi ebi de ya kwantesem ebi de ye yade ebi de ye skunsem ebi de ye abusuasem adanse no ye pi ye nkɔ na ye nkɔ timra na won so wo de no Awurade beye ti ye nkɔ ti adanse no mra Bishop Awurade ya de kase ene dai e wodem ha ye maami yankasa ana adanse ni si na brabom oso ono ankasa e kasa Cedar me ka adanse ya show obi pia wo ha nkonan e ma obi bi obewura dem ha me wa bamu muda me de yare na be pie ha sei na ma worry for 18 years na 2 years time na me yare kese pa me yare 2 years na me ho ntome ana me kunu nu a kire ma ha sei me ba ya papa mama kwancha na me ho to me na me si ene me ka ha sei eye den ya me so mewo ma branka sa afredu ba bi no ma ba mabu me si papa say de nti e ba ye metimi awu bi ni wo so ba adwo anya me ba je 2021 na me ne maami bi yeti ha sei ana papa frɛ ye say wo hu se ye di adanse a ye ni age a Yesu na ya adanse na ye ni je adanse na me wo kan ye no me de enye awo nti na me kra de na ma adwene wo so me de nim se bia mbenye sika bia na se mbetu kwa enso so nyame ma ne nsa so 2021 na me faye funu na mu nsam de papa ne nim na doso December sabre ya na esemewo enso so mi sugar ko sora masese doctor bigini minyim nyina mi sugar masoro enso so nyame adom for 18 years nyame ama me so ma wo ono so 18 years Awurade ache ne bi obi a wo hwe ya wo tie yen ade bi a wa bre ho aye den oso nyame be che ubi nice baby boy ene kuta no onso so Awurade be che ubi yes amen the Awurade ase me the Awurade ase papa nyame hira Awurade na ye yemfa no nyame Awurade amen ba onsem bi o ma Awurade what you asama enye easy for 18 years in marriage now hear the fruit of the womb na ye den o say do baby na ba mabu anso ti asama o kan so de bia me hye no nkran say Awurade betimi aye wa o hye me ka cho say Awurade betimi aye o e bia wo de anya awo anso wo de ya de bia aye den me hye wo pose Awurade a o hye ni bonyamu firi ha koya e ya fi ya mo so Awurade beye amen ato me ne mabusu agina ha na ye aseda mu duro ne de manyankopon san say de waya mama ne mabusu no ebro adwen ne ntiase so last year mu ye wo branch ba ko wo Santa City Tuesday say e ko bompaye na me ye ma yi se me kobi
Ti papa started administration ni mu na enkom hye bai say ya hyehye owuo de ama me ni me nuanom ba ko na ewia ya de me maame baye na ase ti enam saye so maame to me nsa frɛ maame mu free Eastern region bai e ba me be gina mu bompaye papa bompaye ma akwankyerɛ e ma omokoya akwankyerɛ de Friday na point na no mu gina so ko isi koya akwankyerɛ nti ade che Saturday no me ni me mommy kasa within 30 minutes na ya frɛ me akasa wo nyane kasa ne ne yemu nso no omo baaye no papa ehuru out of so maaye na che se eno na me nua be ma ne de tu nso ma me mommy eyire no de ne ma no time na owo bofo na tie si ne so no eno no e ma me nya nkwa bankwa ma me gina ha we ya Cedar edikan eye o maame na odi adanse ama no maame ne baba nie ne baba na toso ne baba manie na asenie oba asase so nyame adom no mamu bebre edumre se nyame hira won ama omama ne bi adie no saa bre na obonefo no hyeje se obema na ewu premature death me pese ne baba mai edi ho adanse kakra na wa wo hwe me na ontie na won so obonefo no hyehye owuo anasa mane bi aba wo so a me gina saa tumi anyame de ama no ahye se won so ye owuo no emfre wo so wo Yesu de ma abrante de na kɔ so ɛwɔ Eastern region emra wo maame na won ne tia na onyare. Amen. Cedar for Christ. Oh, Cedar safo. Me hu de men kampo. E de si ye. Enya sam ketwa. Abra me wadwumam na me nua ba frɛ me sɛ me maame atwa hwe. Nti wa yere ne de na hyɛ dem enye sɛ agudie. Ebi mu sɛ ayakom. Man bi ba ya so yɛ komfo ayakom. Man tuma bukumiti me frɛ me sister. Na me sister Cedar bi. Emfa ne mbra, emfa ne me hu papa. E o Cedar asafom na bishop enye ne ho adwuma. Yakopon adom yede me maame abeduru ha. Yes oba ye mpo no ka yede ne tena mu no ye pachew first car kra na so wonfa me maame. Adentina o se onfa na ne condition na ohwe condition na wo mu na o se ontimi enje no no nim so obewu adaka anim ti wonje no entrem second car e ba ye no na me pa mate ni chew asa na otimi de me maame ebedu ha so mbie ma papa bishop ahwe me maame so aboa na mera obedu akwa no se me maame da fam ontimi nsore ma won se omo de maame bi eda your friends keteswo ha mo fa na mera ma wa me no da no just 1 year penny me kire wade be 1 year ni na ye ya sore na ye day prayers na ma me no ha ena me hye no nkom se de awurade ma me hu nie say ye de shnamp aye bibi etia no shnamp insa shnamp aye bibi wo nsuo etia no na say ono so ama na ni amre ansay ade na be say no enya sa wanwu ani baba ko bewu na him na just 1 year penny mama na to me ade na nipa na akoye no asan abehwehwe no enti mama we no I was every month bia no ka otimi firi ho pampa bo enya ba bibia na ye frɛ Awurade Jesu enti ade a esi mama kwan ne sɛ ya yi sunsun mama ne sɛ onsu no kwan na de nyame de ne ba asaso we so wo meye no ma ompere mama me ne nye na onku no firi ho na ne duty ya no onsa wa yemre mo ma me nsu bo so be de densisi ya spirit no be kanya no so ye dwuma wo nsu o ye dwuma wo nsu fa nsu ma me Awurade ono so ne asase tumi ni nyina ya ode ya Jesus ya maame wafuna enye nru time tumi bia ye dwuma wo nsuom yes tumi bia ye dwuma my God e wo nsuom yes Lord da bia ni pa bi shira pokogu ye tani so yesu moja hey Jesus yes Jesus apam no Jesus and ahini no Jesus and tumi no Jesus wo yesu de mo Jesus be friend mo Jesus me de Judas account Jesus Judas account Jesus Judas account Jesus Judas account Judas account Judas account Judas account Judas account
Jesus Saka, Jesus Saka, Jesus Saka, Jesus dear. Your bomb pass a baby, I then will be yes, and yes, son. Jesus. Well, yes. My God. In the name of Jesus. Yes, Lord. How what you want, mommy? Nini yemo mau. And I bury ye. Well, yes, I bury ye. Well, yes, I'm not sure. Jesus. Praise the Lord. Jesus. Jesus. Sorry. No be answer. Sorry. Oh sorry na. Ofa hudiana. Sorry. You don't know sorry. Jesus. You don't know sorry. Yes, sorry. Jesus. One guy sorry. Yes, sorry. Yes. I see yes, what you could do. Yes, what you could do. Yes, what you could do. Oh, to me. Yes, what you. For how many days are on to me? Need on to me for 4 days. 4 days. When me go private, when me nyashe or the hawk, and yes, I would be million throw at the a me, Bemina, Semnesimanim, Nami patch out in the Tina came. If you do see the Hannah Mrs. Tamoso Eden at Twasso, Bishop, Yamin Shrao, one was a for a so funky to a mudinamu, Casamoy be Yamin Shramo, Cedar. We a rather and son, Juma. Tidia no country obia, or no so how near money, dear a wretched some, and uncrunching summer, or the man obisua, send you kuno send a bat, near be a woo, a mania tona, ni pass any yebium, dear wretched summer or the man. Amen. Mijina, let me say, and it has one sign. A brass Cedar Safu, a tiase, a war assassin suhe. Say, I be a dawson, men fan shiffy, if listening Tony, I be do her, and then my condition your woman. And I'm Cedar, and Papa Bishop. I'm more than bow, at the Abuame Minty. Mamma that's what in common, and I'm a say, we see a woo, both will be a better now, so until we woo. Say, a man near Tikasem, then into the bishop here, a damn boom pono. Me, Papa Sherman comes and met today, a deno, a gusu eba, meaning say, your Papa Cantino, a bebem, when I make a dear Cedar as a for I am a man. Amen. Now, dance away so ashe. Say, wow, Shamia, Utieme, maybe all Shami Fribia. When Yanko Paya said to me, or dear Mameno, and so also Yadia, and so Bani Yadia, and so Kuru Yadia, and so Mamma Yadia, so Shami hospital, that hospital and passo, without demo, baby or Shami Fribia, a radio Gia Bussier, or no so new, wo yes for demo. Amen. Amen. I'm ready on what is this every baha. I say cancer. I ain't enough for back. Now I won't mono. And enough for no ahono. Etinsio. Sontreso hospital children say, yes, I a boy check the coach. Naya kucha. If they say cancer, up the toy. A new phone mama na ya kese ya ncha obewu. And no be chira won ha na me ka chira won say ye wo honhom nuama ena ye wo honam nuama ye wo honam yade ena ye wo sunsum yade na wo yade yi de e ye sunsum de
Erade besa. Sister no ha. Yemfa nsabo nhia no. Yesu di na ya boso. Oh, yeah, that day. Anwanwadi na ya boso. Ezentrade. Ezentrade. Oh. Ayebi o. Tie me ye. I'm a son can be almost say. May your software may general homuniamadi. Message honamuniamadi. And yet bibia na yam pipe. And yet bibia na ya honamwani sunsuma quanchere. Yet Biania yet DNA from my home. Name baby I tea no so timid area brain. And to all yard no more than a Bahama Timacasa where the Monfano Hospital. Walk around a bonfire, we are my Bushian side and a corner hot tonum. Me say thought on the immune system no mono, the CD4 no more, ne blood cells, a toda na Niama I am married on corner doctor so and twaso. Now, since say no for no more baby remuye. Na Sunny I sit here in TV binti young fan 12 years or so. Because you may be I was say, your friend on Toma, Yentimian and black and white mamma. Now buy a mobile move. Now I need you some say, da or back, sorry. I'm a touching on Dana and a pie. Oh, yami wobo. Oh, Bibia. Yeah. Oh, yami wobo. Bibia. Anopa. Oh, yami wobo. Oh, yami wobo. Oh, wobo. Problem no. Bibia. Bibia. Jimmy, a pie and Cassano, Nipper Chan, when she and I can say a pie and so and yard your Benyan can be out. A person one cancer, then you know. When I say, and you'll be on a problem, banner so a cannon so into wood and encounter so, or banner the encounter so. Well, Bush and Indian encounter so. They are that way, Jumano so a bit free so, our Ariana so, Suku no so. Christo somno so near my shower swallow. Also, the other by a day. Cedar. Midden Yankupon was to be brave. Or Gia or Yankupon Afa Papa so. Now what Jemmy? Na minimuha. Asima Mike Ache pa. Eko be 7 years. Madame Fubi. And a demi baha first na masse a baby. Na masse ni be wono obina 2 na do and send some kitty be 3 days and a masse ni wooye. See a poor masse na ye by first week. Mrs. Cedar na mi who send me no funo. I actually share. Na mi kojina mamma and chana me say mamma no funia. I am a shit. I want them. No, see Jana sister who fear. Na mi kofi afi ade achi ye minufu aye se itimi nya me ho hwe ma wo afi na menya 6 months ma bresa mi hu dia menye mi ni ba bia me defa de be ya ne se me ko hospital di kan ba ekuropon e no mo se me nko sunture so me 3 days pe no mi ko di o mo hwe nufu ne sa na o ma wusu o muti o mo se me fa nkoji no mo ma me krata ehwa na mi kunu si yenkofi ni e ba fie na madam for ne bae ono so ha ya na tem bia oba ba bia wo so hutwi o nya kwan ya botro de me pesa wo hwe me a wo tie mi nyina ne se etoda nsama ya nipa kan ne de ye ni hu no ama aye o sese de enye den enye ye bio even bro no so no mo atwa ho ahia de na bi ka kire wo me beji akwankyera first a me ba ha beji akwankyera me de koye no ni week no na nufu na ye huhuhu ti me ba no me simiti me ma because nufu na ka me ho a na me ti pain pa ana me ma me se wo boa adwa wo be ko me se ma me nko iti omo fira di nyina aka ni besi ho no no omo su omo se Elise ma me we die wani mu nyina asesa
sister back was here, sister Gina, when you go to any sister. Sister Nakasa, and I'm in who ye, not just a me quack or wound, many go see as a study, and not just a man can't see as a form. And dear Naya, when you go to an eye day, and no for no say a day, dear ya, dear na about so, or we're a hole. Dear ya, dear doctor, I can't tell or trust scan, what can't tell, dear problem, and I bet 12. Sister and a general hono. Once a yaribo ha, Kaqua, Ka enche, na sayapa. And so your messiah, dear. A qua, the person Michelle Kuran said, Adieu be I had them wabarabum. Who feed them how koi, a koye. Sister, me don't share radensa. A radimo bruhunin a doye. So no abusuan so Eraden Kaiwo Yesu mojano emra mfa so ma nyame odo oda na di emra me no mienu ye ne boyefo no o ma sa odo no enkoso a ema ho ban amen hallelujah se me ka kire o se wo so problem no nyame betimi asolve wona na wo tie wona dance no ai na wo hu adwiri wo no omutu anamo ba solifia Oba, me no be chenya me asem. Na me no wa bom pae. Na o hawo no so a wo de bai na so. Ma kire o de kokoye. Na okoye a won so o de adanse e bebe fia. De esi wo twere asem no ye bere so ebesi. Emra onyankopon pawo. Israel busuan ko dumie no no. Na opese Lewi edi won so no. Na omompre. Na so Moses kan say omonyi omo ho nyina empanyefo nyina fa pomamra no mo ntwere di oye leader wa busua mo ntwere ni din engu poma no so ne mfa mbegu awurade ade kuradan mo awurade ya nwonwa twuma ama de nipa mpese bem nipa si kwan no awurade ma no bai enti o ma kira o de obekọ akoye say ya wosem ya kwentosem ya de dwuma sem sukun sem boni bi no wato mo pese o de ho a wontime so ma kira o de obekọ akoye na senia uti adanse yi so nyame be yama na wo de wo so adanse ama awurade adanse yi koso ya onsoso na mese na ewo tv na ase nyina ho so frɛ o pese me no bom pae sisi anso afrɛ me ne me team no ene wo be bom pae sisi Bishop me ma me se awurade nyankopɔn enhyira o na abofra yi ebe yare na bishop o se yade na ebe ye no no abosome mienu na bu nyina ayekulo obo wasa ewa no enyai ode na ko hospital enuro ben won to ma no scan ben na ye ntwa no wanum nuro akọ hospital sa abosome mienu ewa no enyai wo so obedidi a eje so nipa kwabna ne gina abofra ya chi na waso ne bo ne sei eti kokko ne gu na num anu amia ne bo no ansa na age akogu ne mu enya sa ontimi ne di sa abosome mienu wei ana obi wo oti a onim Cedar se da me fa nko Cedar na wo ye honam fam de na enko a me fa nko odifo abete wo na me so omo akwankyera ne ho beto no ti na last month program na ye no wo so ode ne be pia ha ya wada ana wo ka kyen se won fa ne mla fia da no pa wo de ne ba ye o ma na akwankyera bompa ye ma no yade abetena ne so doctor for ye a enko no yade no atu ayira abofra itimi didi na ne bo ekuro ni nyina ekọ a wo gina ha wo de asta kese ma nyankopon stay trust be bishop wo se enko emfama wo anhia Cedar nyame a kasamle ne ba no obonsam ede ne ko asofo say ya na aye nipa ne mo bi ma ene omo awuwu omo nka te asefo no ho no ye ma maame na nkasa nkyerem de ne eye ne ba na firi se ode ne ba office no na ereho sam enti mama na de pa na eye wo ba no dinka me da nyame ase esan say akora ya de abo no no eduru brebe no nipa nyina ya po no ni papa botom sika nyina sa enti a teacher fo a wo wo oti no ho no ko school wa mo frɛ busa ni etubɔfo ba enti teacher ni ba ko no ka kyerɛ sɛ maame nya gidie na fa akora yi me nkyerɛ Cedar na fa na ko Cedar na me wo gidie sɛ odi du Cedar enkunimdie ba ya modia ampa me ye sutie di akora yi bai me ba e papa hu nu na papa ka kyerɛ me sɛ maame kyena sa fa akora ne bra ba ye ne ho adwuma na ho beto no ampa me di gidie bai mo hwɛ de nyame aye me di akora yi bai mo a mo hu na so dem ha no mo hu no yo
Wachia say, Wachia sway, Wafi, what timid the toilet is 20 min. Papa drone, what the mammy I made the man on. On no drone, I did channel to me. I want to me promise us. You see that what I know you. See that what I know. And Yamia Shaso, my man, so on Fakakra. Or we didn't know, Tia. Or baby, I just say, Ya Yereno. And yes, sir, Edrianan to Munguran, Edruana, a choku, Edriana say, I sign it into Memma Yereno. And say, no cocoa no more for so. The catcher, mamma say, Yammy or she see that Safonoso. Now, O Tiameno, Nebana Hobatono. Eh, just last month, yao. Last month, about 2 weeks, July 2025, program, and now crying, general, or banana crying, sugar, untimentally. Diana, I say, any ye, share mammy. What's secondary school here, senior high, no much less of a number, and not Ginaham. And then me did dance so self. What be a yaoba, a yawanka saumo, a yawakuma self, a be a bonnet phone in Saka, a ratea or Jim Amipano, also on Yawodian amount. Wow, Shaya Utia or baby, a rademan was there and Toso home. Yes, to demo. Amen. Amen. That should be a madame, Madame Papa say, and me buy Onya da jene bresh akura imame me dana se bebre enti me nua no mo mahia nyina na me ka kire mo se ye papa beka bia mo fa makoma eni akire na mo de makoma di akire a mukuta obutantim wo dandua imu. Amen. Amen. So be say oriso mu ye nyame no mo nyade na mo dia mu nyako me se ebra no so Ebrano soa, onya mi di minsa kanwa, oju mi trasio, abaso no. Eja, we no nua ba ni. Problem be na mo de ba na de na esi. Me pa cho enen na o twibi nua de ba e. Edampa na ebo mi sister. Me chi no share kam ne bedu kro me de fa drop in the bar. Na nyame nam papa so ne pai body na kwa nkyere. And then I walk in the papa chimney by see her. Ah, and I was say a dumb Nama de Unia baby Pia, a dumb patron, and I would say a share come. Maintain share come nam than the bar. And then Yamia do Yaminam papa so. And then I walk in share and come and on my aquanche, Yakoya and the Minia Bay, and then one toner. Give you out to you. I do my I do my we are not a question from our radar. Oh, some Cassia from our radar. You're my sister, no, and Casacaka, sister. They no can change Yankopon, Danyamia. Catch the Yamisa Medana Sipa, 1 year, 1 year, mamma. Yeah, they won't pass it. That was some center. Mammy, Men who baby I may walk. Wow, who said about David. Ah, oh, some of my radar. Ah, to me, yeah. Baby, I told me, yes, Yanona. Baby, I said, as so my guy, Johnny Fabiana. As so my guy, Johnny Fabiana. As so my guy, Johnny Fabiana. So my God, Johnny Fabia, Gazi Rogers, oh no, I got from Cabra and Fast and Quadrasset, but in some fashion, woman. Sister Brabby, me, I don't back on mechanism. And you'll be on a problem, banner, so I can't so down. Problem let you come be, Obisu or problem to me kuno da. Eja, move free in a buy. But if he achim afusu, it's still raging. It's still raging. Moya dana moti and come ha. Me pacho me do for your so kunsu your so. And now Mrs. Tensu on 20. Mabaha pain, me yare, mira ubijam chen, or yare nam dene baha. Mamma de Cassambi. I want to say, Me say, a bass and me man who she. It's me bray, me bono papa, me papa yoba console, so me. Puminuan Munina, just say, I don't know. And now no Mogica way. Another Nebrano, I can win in the Atrano.
dwuma wadi wo fie ho tie bronsam ti mo den eja de yare na ball wo yira ode ne ba ono so sloku na echi ne nan o yire de he wei ne nan bi enu nyina na ontimi nante okwa ne nan hyehyem ti sani a wodwuna gemu no nti okwa ha ne ha gese wotena se adwuna home ansa no waso enam de ne ba ebere so se eba beda nyame ase na papa nso wi ne esan koe yekoye ye ba na wotwe menu kura bosu menu mai ena menua we nso ye den ya nso ayare ti na mai ti ni meda na tire se o pa tire se wo yiri ayare stroke yare ye ema no ba sida worship center na papa ma wa kwanchira wo yama no no de wo yare stroke na ho hyehyɛ no no ne ho atɔ na mi aya na se na mi ase na mi aya mi na mi aya hey mi na mi Kese wadi asa ye stroke atɛ no na awurade asa ne yare no kese wadi asa ma awurade sida ye obi hwe na obi tie me ɔse ka meba o anso ma sɔre betu me asan ka meba asɔre ni heaven dabida Cedar ni heaven dabi Roman ni heaven dabi okwama no tutu mo obo baaye no manfo man kɔhyɛ dan bia mu o asɔre dam ha se ya sister de munyina mo ni tua last week nko dan no mo de no baaye kra no na aye cancer nyina awie enu ti na me se mo ba ha mo ne asɔfo no nkasa yie omo fra kyire enti masɔfo no bɛbɔ mama ne se papa wo mo se time na ye de pon na apɔ aso ena nya cancer de aso we mu de papa ye serew se hwɛ won na omo fra kyire ne sister bodam oma hanka na me so omo ntena se na me hwɛ no enne na yire onya no stroke no oni nipa bebre na yare stroke that time no aso ebi ewu ebi akadan mo aso no no de ene wo huri hye nyame odifo na yire ne se wo pese wo kasa ma me wo se hallelujah anope me gyina ha meda papa se sanse nyame nam no so aya de kese ama me pa na sahwide bi so ena ye wo ehɔ na ye te aya ye afuo ena me kuna ba gi bi wa ha nti me ne nkola ne wo de bi so dan me da na dwo me da hwa na ade no ena me Bishop Abrante esu ade nyame na aseka me nyina ne say oko university na wawie for 2 years papa also okoye chemical engineering enti eyese oni company ye adwuma nanka ni engineer na okoye no ebam enso 2 years no onya adwuma anye enti bible so me ensani ena ohu company bi wo online ono omudi nkoma na o apply e wa brochire se enka company ni mpo obenya mu kwan afi wade pem so afi wonte o monka biem bible so me ensani wonte o monka enti ne brother nso abadam ha wanya na dance ye ne brother yi enam papa nsa so one ne yiri nyina atukwan akopie UK pa camera yi ento no so abrante yi a obaaye no enye so fa dance ne keke ye 3 weeks ni ena ye aso na abrante we baaye enti mo amoba bi na ma ekire mo se ye bo dance ne bi wo TV so a enam sa asofo no bebre aya azan enti no obu okra wonyi ni ena me peke brother yi se on sorry nyina ho no bi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say or the eba no peba wa ware for 3 years na onya ba oba ha nyame fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nyame fa me so e ma car no ye toy ye to so miensa na nabusuam ye ntu kwan nyankofon fa me so ma one ne yire ene ne manyina akopia borochire enti ne nuani tane be ya obi a wo ba ha mo ya hoho no mo se nyame ya adwuma wo fia enti omra na mo hwe eno no duru ha no owro ne mboboa na hemfo na wodema ena me se sene odi suru ese aberade ni mo wro ne mboboa de ni die ma awrade ni enti no meten wo masum se awrade se ono nso so anya visa obakwa akoka ne bara Bonsema Jesus hemfo na na wa ha 3 weeks in the pepe. Abrantia na otie na dance no. Kofo mpaba no bra. O sa na osisuru nyankopon wa fa dance. Amen. Ene ma wo sa wa fa dance. Amen. O so pesa o de na tipa ba kra be ba ha.
ɛsɛ ɔyɛ nyame kronkron wafa adanseɛ ɛtin mi mu sɛ wafa adanseɛ ɔfa kamera yi ɛnto no so na n'adanseɛ no a wafa no ɔnso so no sɛnea yɛhu wo bere a wɔaburokyerɛ wodi adanseɛ no ɔnso yɛbɛhu adanseɛ ɛwɔ enti wofiri ha akɔ yi hyɛ ase kɔtotɔ aburokyerɛ nnuama jacket a wobɛhyɛ de afro play hyɛ ase kɔtɔ gu hɔ na hyɛ wo nkɔm Cedar for Christ Bishop and I was sick I am must lay the time the man yankopon na de yɛtɔ no me de ame Bishop na sɔfo a aka nyinaa enemu mu ɛbɛyɛ den kakra ma me wɔ Ghana me wie school 2023 adwuma sɛ ma pɛ adwuma menya na me de bɛdan Bishop Cedar bo am adwuma sɛ mu na me ba asma Bishop ka kyerɛ me sɛ manage account wo ho am ka Cedar di mpatcho wan me de adwuma sɛm ne baaye Bishop hu me no ka manage account no Bishop mpatcho wan manage account wo ho asma Bishop ka kyerɛ me sɛ me free akɔ me nkototo account wo niama e be 2 kwan o ka kyerɛ me kwada dwen wo okay mo me de gidie akwankyerɛ Bishop edemame within 3 weeks ana me fro clean esi am beduru ha me nsa aka madwuma me de aseda kese pa ema Cedar nyame any Bishop and there will be ase abrantia na odi adanse na wo hwɛ yɛ nti a wo ba yɛ no ne nua pa ni yɛ frɛ ne sɛ Nicholas wɔn nsɛm bi mu awurade wana ka kyerɛ sɛ nyankopɔn agyae na wanwa adwuma yɛ wana ka kyerɛ sɛ nkɔmhyɛ atwam wei ne nkɔmhyɛ no deɛ nya mmae na yɛ ka kyerɛ sɛ bɛba na deɛ ɛkɔ so no deɛ frɛ ne sɛ nisuade hunu wo a nipa sa ɛnyɛ yie biom meka kyerɛ wo sɛ wofiri ha koyi a asɔfo to adanse no so Bishop abrante firi ha koyi a efe de company a onto ɔmo nkanadeɛ kyɛn no ɔmo atwere abrɛ ne sɛ sese ɔmo afa no ɔmo ne nya contract kikiri send me way 2 weeks ɔmo asende no ayɛ ne bibia sese a ogina hɔ wakɔ ne visa aba ɛnkyɛ kora ofiri Ghana sɛdeɛ wɔdiifoɔ n'anum asɛm teɛ pɛpɛpɛpɛ abrante da awurade ase tiawa awurade na ayɛ me de awurade ase me de Bishop nso ase na deɛ me wawa ne sɛ sɔfo me bai meka no kɔ akwankyerɛ Bishop edema me da wote akwankyerɛ ne kakra cause Bishop eka kyem sɛ me nkɔtɔ nkyena boba keke na me fa ngu nso mu nyare me kɔ fie me dware 2 days pe me nyare bio cause na me da wote sɛ me de adwuma na eba yɛ sɛ Bishop mu am na me nya adwuma me ba Bishop say unya konto obetu na me simpa chwan Bishop just 2 days and na me nya me contract I make a say me nya me visa me the Bishop ase me the uncle pon so ase hallelujah so mo ma dwene a mo de ba ha no obeduru anaka odifo aka kyerɛ sɛ kwadum kokolebo komayanka Kototo niema bibra enya sa na nyame ye na adwuma obu okroba me ne ma me so onko papa we de me de aseda me nyankopon de toso mienu me de mawo fisa me di nipa be me ensan ba ha amma manimu angu aseda nyame fa wo so aye nuama ni nyina ma me na ya baba yi me ne tikuro ba ako okwa wo so a ye be ha aka akoda ne ma eti we to so 9 ana me sori anopa bi na me se tie mama hold on emu odin otima me na ogira ne ababa we na ogira ne nchen no ose ofa efuro na okwa awo so a na aye den yesa ye han ka ye de ne kodura okowo a na akura na ewu de di kan bosomen kono wakɔ akura na ma de toso mieno bosomen kono akura na ma de toso miensa bosomen kono akura na ma de toso 9 ana ka kyerɛ ne sɛ onim sɔfo bi
enti oma na omfa no nko man da obedru manum na ababa no su ade ba akopɛ na meka kyerɛ sɛ nyankopɔn Oh Jesus. how yet asefo nyankopɔn ɔde ba bɛtɔ ne nan so ɛne akora na kuta no sisi yɛ yo na meto adanse no so Ti papa me de ne bae me kwa ka kyerɛ na ase ne ne kunu akwafo sɛ we de wo kwa ka wo benya amane o na san enkwa ya nhwehwe wani mu biara ɛna me sɛ mɛkɔ na me kwa ka kyerɛ ne kunu na na ase sɛ me wo bishop bi wa atoma kofo odua na so ɔmo jojo mi a bɛba me fie ampa me de kɔto na ase ne ne kunu anim na ɔmo yɛ ne sɛ wɔwo ya nkyɛn eti adama bekuma si bia won be ma me de naba ampa me be ba ha be kokra na si ne kunu wo mo ma ababa yi di machi ne bai ye beduru ha bukuyada ya wada papa ma ya kwankyere kyesa kwankyere ma ya ye no kra no wa me akoto hwe wono an fa ka ni nyina ampa ye koduru ya nche na baba yi ni se na me ka kyere ne se Wadi mama wa ko hunu ho ti ko na kwa ka chiro di fu se nyi se na saba ampa ada wo be wo no wa ma wo ne ta mo kura nuru so ana wa mo ko pe nan wo go so ya so ye be go so ana baba yi wo kunu ma ne ko tena ho anopa bi matia ya se ya fra ni kunu se awo aka ababa yi wo kunu tu moto Baba any go so. Ya meti answer yes wa call waba. Ebi so de akoda bai. Ebi so akoda kana ho. Enam sisi de Nyankopon te ase yidie. O ma wi semerade. We yo Nyankopon san no adwuma. We Yesu nkwa na timi asa de yo. Waso free akoye na konyensen o free akoya ade papa e wo mu a Jesus ni pesi anokwan Jesus ade papa e wo mamu Jesus ade papa Awurade adua wo mu ani pase wo mpene wo a wo hwame a wo tie me yes o free dem hakọ anase o dama de eche na Awurade Nyankopon nam ne dom so sa afidie o obehye ne ho anibonyama ma amen akra na kuta no oh pase kromofo bisa se na we di odi akra no ba ya na pase akra na kuta me no ade biara ye wode ya oh Jesus o freedom hakọ nsa beka yes ya ma babawa na ye misan ababawa enti adrum me ensa so o nyina wu ye na afede na adwem be na ba wutim na me se me no mu aduro oh awira hosemo enade na o ka kire Awurade me da nyame ase so wa mama wo afa me ho afa me ba me da na ase ba won sema Awurade Nyankopon ene ye be hira akora na ma na akora na ye boshe ba ama wo ne wabusua e de abusua ni nyina hye otumfo Nyankopon sa amen amen me jira dance so wa wo hweme a wo tie me a wo pepa Awurade Nyankopon a wadom na afena bi no Awurade so ndom obi wo Yesu temo amen amen dia Awurade aye ama yenua bai ene ne kunu ne papa yi ne ho kani ni wo se ono so omotiti bi ho hwa ena Onyankopon adom ye bishop say Cedar awabrenie na obi bia woni ye wen ebompa ya anadwi e wo Sompa TV fa ensuo esi television ho na ye pon a ye bompa ye na ye bompa ye gusu a wo yale a ebu ahonam ani afa bi ka se wo benom so a nom na fa ko yam na Awurade be saw yade papa nso say ampa one ne yire TV wo da bia omudi nsuo isi so na nyame nam so eye adwuma mom na one day omote ho a ana papa say enne dai de Awurade kasa kire ne say obi bia emfa enchene NCTV no na Awurade nam so ebesa yade nti bishop wasi ampa ode nchene ni bi nso SCTV no na enum na ye wie papa wasi obey ne 19 hanom aye ne ya more than 1 year eko 2 years
ontimi fa shampa boasenko shampa boasenko ontimi ose onante kura gye so pagya ne nantini aye ne yasa enti ode nkyeni bi fifa honom after prayers no and okodaye anadu da suo mo odaye no osodaye na koto apre ehye ne nantini enti wana ode force atwe ade no otwe ye ne tentene ti se me kokromoti sa na o kire me papa was every ho ne nan a eye ne ya ne nyina atuko enti so wa ha eye so ka dance away mesida our arefo was Sompa TV ewuni say odifo na awrade de na betom ya no wa ya betom Ghana na awrade de ne ya chuma we ne awrade ayama no awrade ase ansa na obeda awrade ase no ya papa ya bona dance e wo radio pen e bia wo wate pen no ya papa na aware ne awo ho aye ne den a awrade de ne be pie ha ya me fa so a ono so wanya yere anya ba no papa no na gira ho a odi adanse no enti wo so a wo hwe ya wo tie yen wo so wo de ya ware wo de ya wo a wo so nyankopon be fa ye so ama wa ye wo so de ama amen ana na awrade ase eso ye de awrade ase pa ihye papa yi wa ye ne ma bibira mai oboy ne ni ba o ma ye nyaba boy o kira ho yabe shira pa no man kwa tenti ni wondi ben no wonte na shim bibi biara obeye bia no enye nkoso ma no ye be ye o ha kwansi die Yesu Kristo dim ya do message ato nyina wade mpaja no no chi mapoma dua so ne pa nyina hu no se de sitie wo Yesu dim nti amen Bishop ose awrade na mo so ama na nyaba akora no oyi enka oba ya nkeye woni din Emmanuel bajo be o bia Emmanuel way o papa frɛ kan ho bon sam si akora no wonderful es wanyini po au Munsenya mianimu on your head ha Munsenya mianimu ya on your head on your head Munsenya mianimu ya on your head General onana awrade na monsa soma papa ne ne yere enyaye ene wogina hai na me hye se obi a woso hwe me a woso pebi no awrade fa be enomo awrade fa be nchewo de oka amen no aye ho me de wo ne wo yire ena wo ba edosuko wo Yesu mugem botanti awrade de mo ba asa be so ne botanti amoware ye awrade ma ne mrem obone fo ne hye ye de awrade na ne nhyira mamo amen bon samarate sabre ya dance ekoso ya oso fa wunsuo esi television so onso so fa documents bi esi so na dance ne sipe meso me boso mpa ya mo na wo so be fa dance won na follow Cedar hour e was Sompa TV no dance no ofa pi enya se wo beba asolufio nkwa na wo benya dance bebe bi o hwe mi furu bia me gina fidikesi so hye nyame tumi a onso so obefa dance wo ho nti fa wonsuo ene o documents bia to TV no so Bishop onwesra ne awrade adoma wo so nti ahobrase awrade de wo ye adwuma abrantie ise wa apply so pesu otu kwan UK United Kingdom London abrochimam na Bishop oso ode nkrata ko ye nyina na otwen se ye be frɛ na na ye de ne visa be ma no wo so wa twen ye mada tam ikura ya pa ho wo se ho no ma na nra oba counseling and obeka jo se papa ade ni ti o me so be hwɛ ni wo miniem ni awrade do ye afi ikura ni pa makomako 59 and every ha no matu kwan na me so ade na aye me and aka chan se enne omra sorry ntu kira ne de onkoye Emma wakoye adoye wate. Eno okoche nipa dia na oje adwombone eta to kamepe ko bepo bia ne ho kyerem wo mo area ka wakoche na de so ene nipa bone fonti no e akoye na children's home koye no krada pesika 700 Ghana cedi na fatonu ma fakoche which is 7 million. But
2023. 2023. Pebi opesa osesa no. Oso we nya oba. Ensesa nta. Ensesa. Erado biesua. Oye. Papa isi owura solid am ha. Ne fo so. Yeah, visa nabo. Visa for nam kwanso. Also visa no nam kwanso. Also dia nam kwanso. Obi dia ba. Obi dia namo. Obi dia ba. Obi dia ba. Oba no dia ba. Oyi no dia ba. Okro no dia no ba. Also dia no ba. Papa, abrante say asemwe omo wamane. O say awurade nyankopon na monsa so. Emma what me a lawyer for school your friend commission of oath. Commission of oath to no omone lawyers necessary. And nunti no omone di lawyers nechi e wo mremu. Na o say wo wie ye 3 years ni. E ye say ye den license e de ba no. Na ogina brane. What you abetu anima wo bo ho mpaye. Enne ya ne nsa kan visa no. O say last week obi ka chensa obopoa no. A wo ye panyini pa ampa no ni me say e atoro die. Sana no kwasem enne ya okasei ansa na obeduru ha na visa no so eba no license na ya commission of oath no ene so na nsako tobai Midian ma misi bunyamyo Bishop. Yeah, run any more branch. Or yeah, Juma. And so Friday be an waba. Send a be an yamunyam. Jesus. Bishop, wait a vampire. Make you church and the videos to be next week. May you are. Yes, you are very serious. Guys, Bishop, me pacho. Or say, on one I catch them. Or say a casa sofu or to me. Hey, Mebacho Munti. Ya casa sofu or to me. Bishop Abbott, a radiamani to me. Hey, the entire Okasana say. Hold on. Or say near me, you know, or shall say, infirmians, I come to infirmians. Hey, they said, Lance is now one yana. At the side, you'll be a quabuchida. What young clatter or the mobi say. On Fanya Jumana, silence is like a canoe. Or bet you made a movie. I'm a Nipana, the Aye Jumama. Bosumi be out, the Kakase Betuna. Wonderful. And you'll be an answer. And not a mona mobo, or mona, said, the court near the Asama, mona mobo crata, modern swan. Yes, this is so. Yamishra no Coswania Okese. Paddy, my first solution prophet. You prophet this at that. Medina, which catches and quote classic Professor Omnaya, the Omundiska, or Munyesi. Papa de Oka or Sai, the men were power. Oka! Nanya fan of so. No, I hear. Meshra and son of Akon. Bishop, Mammy Ojam chain at Denyamia, so I say, Radin Yankupon Shirao. O Mamma, it will fear on cabin shemo. Na Yadia Abebono, Yadneko Hospital, Yankoha, Yadia Benya, Yasin the kid in a home aka. Bishop also Moko scan, or man in no more Yadia, Fede, the band said this year in operation. Near you kidney no barco. Mamma said, and Mamma who me deal for answer. And son, I obey operation am wire. Mammy Mutumnica ebe home. O Mutumnica be home, Mamma Quanche, Momokoye. O Bompa yet and Piebota Mochi. O Mokoya Quanche, no Mosako Hospital, ye Quakoyan operation ye barcono. O Mokoya, doctor said the kidney nurse, I say no. Aye, ye, aye, ye, aye, ye, aye, ye. Cedar! Radia Pajan so. Wow, Sammy out here me. I'll tell me I had been. We are there. Any passer, I say, any passer, oh, free a radia numi. Oh, bow and yatia. A radia. Sit down. Bishop, I fed the doctor now was a man, I'm a cast man operation. Na baby alcoy and meaning baby alcoy was a softful. And I'm a cobona man on bomb pie Maya Quanche, ye, was sending a Yankopa Mosum the Monsum the ye, Yamia Joe, operation, ye, Opie, never found who could ye. My major,
what the Astaka said, my pastor to be bishop was a confirm. Mama de Awurade ase. Nyame ase. Papa me da wase nyame nhyira wo no asofo. Saa dansie nyame nko na etime ye. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So who de nyame ye? Nyame se ne ote nra ene ne ochena no nyame nsese ho se ne oka no Hebrew fo nwoma no. Nyame guso a oya nwanwa dwuma. Nti de behia ne se ohaw no bi wo ha eya namotuo. Once we no mudi adanse ne nyina omutu anamo. Na brone ka say distance is not a barrier. So free chiri nti kwano wa. So uti adanse ne bi so mu free chiri bi free Togo no mu nyina ne Accra nkran ne miya nyina aba ha omo fa adanse ne abruchire. Onso so tu anamo na obefa adanse. Nyankopon hira o. Me no bompa ye agu wunsuo e no documents no so. Na me bompa ye wi a na mes na good television ase or television enim no mo a mo tie eye radio ni nti na me bobo number no mo a mo tie radio no number ni ni eye 0557 0557 000 967 0557 000 967 number tosu mienu eye 0557 30 90 80 0557 30 90 80. Number chato is 0553 53 53 89. 0553 53 53 89. Number si nyina ofra e no ba bompa mo amuti radio ni ntina me bobo na mo amohwe TV ne de wo hwe TV ne ma number si ne gu ofre na me no bompa e me no bompa e Awurade Ejina Psalm 107 verse 20. Waso suma wasem ekoche oma. Osuma wasem kosaya rep. Obibi o hwame a wapagya nsuo. Me bompa se nsuo no nane Yesu moja. Enane ayaresa nsuo. Enane nsenkyerene nsuo. De odi nsuo no beye biara. Awurade ma na danse. Wo Yesu demo. Afi wo documents bi amefre adanse egu so. Se nyame adanse entoso. O Yesu demo ama pompae. Amen. Bye bye. Yebesa shia same time. Ewo TV so.